Aha sei ɛna saa mmerɛ yi yɛgyina a yɛde ɛyɛ 27 years a yɛde yɛwura ɔpemsoɔ ɛtena agua mu no abusua aha yɛbɛ celebrate ne big time na afei nso so yɛasa nso ɛde ɛyɛ Akwasidae nso aka ho enti woba menhyia ahemfie ha sei a wotumi hu sɛ biribia deda n'akwan mu a ɛkunini ɛne ntini nyinaa asɛte up a yɛde ɛtwɛn wɔ mu nti ɛnɛ His Excellency yɛ papa John Dramani Mahama ɛbɛba aba abɛpie mu wɔ ha sei ɛnyɛ ɔno nko a former president Nana Addo Dankwa Akufo-Addo bɛba abɛpie mu wɔ ha sei MPP Frank Atuni yɛ papa Bawumia nso ɛbɛba ha Cheddar ɛbɛba abɛpie mu ɛne akuni ɛne ntini ahemfo ɛna amammerɛ ne amanneɛ bɛkɔ so enti wotumi sɛ biribiara bɛdeda n'akwam fɛfɛɛfɛ enti wohwɛ beaeɛ a megyina yi a ɛyɛ beaeɛ a main entrance a yɛde ewura ɛyɛ manhyia ahemfie enti wowura mu a na yɛ sɛ wokɔ straight to hɔnom nti abusua ɛyɛ manhyia ahemfie na saa mmerɛ yi aha yɛn nyinaa yɛtwa ahyia fɛfɛɛfɛ kamakama a yɛn nyinaa yɛgyina no ɛnɛ Akwasidae ɛbɛkɔ so ɛkɔ so ɛyɛ nɛ nti ɛnɛ wotumi sɛ baabi a asante ahemfo no wɔn a kyɛ sɛ wɔwɔ wɔn ahemfie no tumi sɛ nnɛ wote baabi na sɛ wote biribi atumi sɛ ntumpan dawuro ɛgye gigin ɔho biribi a ɛkɔ so wano ɛwɔ hɔnom atumi sɛ yɛ sɛ ɛnawuta dawuro biribi a ɛkɔ so ntumpan na ɛkɔ so kama fɛfɛɛfɛ ɛwɔ yɛ manhyia ahemfie nti wotumi sɛ biribi adeda n'akwan mu ɛna ɛnyɛ no nko a yɛde yɛwura ɔpemsoɔ Asante Kɔtɔkɔhene Okumani bɛrima yɛde ne tena agua soɔ no abusua mfinhyia maako aduonu nson ne 27 years nie ɛna fam ɛnyɛ easy koraa enipa bɛtena ase abɛnya 27 years na ɛna fam eti bra yɛde yɛwura apemsoɔ tena so yɛkae ada no fiada yam former president Bahami emu gold medals ne ade Cheddar ba ha sei akuni ne ani ntini yɛwura danso abiam so ba bepie mu ha sei a na ɛsɛ bibia yɛ fɛfɛfɛ kama na ɛnyɛ fɛ de agro kra enti ano ɛna kyɛ sɛ yɛto aso a wɔhyɛ nkrɔfo animonyam no na ɛsɛ nkrɔfo nso ba bɛhyɛ yɛwura animonyam na ayɛ fɛfɛfɛ kama na ahemada ma betimi aba dodo aha na ayɛ fɛfɛfɛ kama enti yɛhwɛ na ahemafo wɔ ha sɛ ya bibia da na akwa mutim sɛ ndɛ na ahema mo ho ayɛ fɛwia na ahemada ma begina me nkyɛn ma me a abegya me nkyɛn ma eba hyɛ ma kye eburu Meju so bru mama. Na wadama. Aha, obeti maboni chidom mama me. Wadama, aha, nti begina ha mama ye, wani mo nyam kese yebeta echi de mo pia. Na wadama ye frem na adwa na so yi. So ye frem me Nana Afrafodwo. Dwansa mahene. Ene mahene omoyoko hemane me. Nana radio mpanyfo si enim bebisa bi enim se na ya Akwasidae. E na yewura nso tena egua so mfinhyia aduonu nson ye. Nana die na wonim de fa ho wadama. That's Hebrew. The minimum for one say no quasem the Otumfuo Osei no ye or better dry sweet. Wama Krobia Swabenya Krobia ye fe. If it's a 7 previous, a babu na mibu. We a ball so a kunya crana or policy a kunyan. And to baby, I won't be a wound through. Would do baby, I would the Asantehene who say Otumfuo Osei dear. Wama Asantehene fe, wama Korea fe, wama Asantehene ye konda ho. Eno na akoka na baby phone so buafu ye. Enso ne de ebeka. Asante de Asante. If so Asante your mind. Eno Otumfuo so wama ye ni agye. Se bibi base na wo ba. Let is Otima ye de. If say ye papa no, ye ade nya Otumfuo Asantehene ewura no. Wama Asantehene ye fe. Enti wudu be me na asem ya santi no mse sa muso mo ya de omse ya ye piesie krowra na am ye nso ye konda ho enti no kwasem ya de Otumfuo aye de mintimi ena mintimi nka de meka se onyame wonhyira ne mani fie mebre 120 years no de ma ohi Solomon nyansa na ode ama no onkoso amfa ngu no so ne kuro ni nye krabehwe enye krabehwe pa na ese de Asante aye krabehwe ankasa aye no kure they say obi aba Asantehene ma na nani age hwe say oye bibisa obi afrimiamia no wo ba bisa Asante your mind Asante kuro so efe ya fade so efe enti no kwasem de ye hohwa ehu odu ba bia no ambati no amma so wo ye die ni misimi Asante ni
Hey, ofri kuma se mesi ai na wo kon da ho. Enti yesro tu. Mesi Nyankopon de waye no. Onsa mani bimba mani bi. Efso wa polish o manga asante. Iye Na pa. wada me beja mo akone ne wonto mai ni din de sei. Yo, media mentuma enka me mfrantuma wi. Okay. Na asem na asi mabram. De medi na chi. De odi panina na chi mami enume. Wawu. Enani 3 days wo she fridge. Enka me mfra brown. Ena me maame kura nso, omahema nso sebio okọ na kura no. Yen hye danya yie. Na wo se me fra brown na me de banana we na kene ahote. Anka me dwim ho tete na nso asem bia de koda ba bi basa. Asem bia timi bone. Timi yeso edam ase. Nyame nka mo ho ate. Munya dwuma pa. De mo ye nya wo nyame be hyiram. Na wa hye mo ni munyam. Mbenya mfie mebra ka mo mfie ho. Mkoso anya dwuma, muntiti obia na edu nipa ye nipa de enka ye humom na yenko ye nim na menim se nkonim de mebre wo ye nim osoro be hyira ye asase nso be hyira ye medam ase pia na he madam ebru aha bro anim kakra bi na ne yenso enwura Akwasidae apom ti se nana Nyankopon na dawroma me pacho na adwani you na so e yo frame nana mekuna du yadom obogu man hene kontiri hema na kontiri ba pani yo nana Akwasidae boy tofa kakra bi Akwasidae di enti na di Akwasidae yo wa dawroma me nua me dofu waka bebre na Akwasidae ye beto ye mpanimfo yi ye beto won se wo mo aye nhyehyɛ yafa asanteman ene ye nkonwa ho enti ebire bi ba ye tu wedding ewukudae ye tu wedding Akwasidae ye tu wedding fofie ne de keka ho dapa ya nananom ene hyehye nsan hyehyere no nyame ma wo mu nimdie ni nyansa mo mo de no ma toto ho ti firi ya nananom bre so tete no ye ntwa mu ye da so eguso enti se ye ka Akwasidae na ye nananom nyame nimdie ni nyansa ni akokodura wo de ma ho no de minim efa ho na se na eya Akwasidae esa ye da ye de kai Europe mso bre de ni si egua so na de na abeka kire yo wadawroma kamenka bibia biem sade me nua yi wakane nyina na ye nana Osei Tutu bio opem so asantema nyina awura nana de ye kasa ye ka enkade be kye ye ha waya de papa mi amigina hoyi da bia oni manim de nanso da bia mekomi nkotodwani me nua ye danseni se me bompa ye ha mi bobi ma no enei me bompa ye ma ne ne nkonwa ne na Asanteman se de Onyankopon wodi ni firi soro ebedum asante no obekosoara amani nimdie ni nyansa ni akokoduro wa mani bi na ye koso asre se o mani bi nka ho na emro so na nipa nyina ntenenka wiase nyina ntenenka amama nyina ntenenka na ma epu a ye mpu mehwa sante nana ye bede masi bebre se mo de mo bre no madaje amaye ye be se hye awia ye da se ebru ye da se so ye da se bebre busi anti na na miamo e na kire se na we de wada ma fa che ye pa nana wada ma fa che ye nana wada ma fa che ye nana wada ma fa che ye nana mpacho apom ti se ye fam nana adwa na so e nana usiansa otria da kabruso hene wow nana mpacho wo fa hin sasa kokofu okay yesi kokofu hene ase okay nana ye de Europe mso si abengwa so no emfihia polypoly aduonu nsonnie enyem fihia ketwa enne sa ya Akwasidae nana firi bra ye nyina behu Europe mso e de pa na Eura ya mo Asanteman de na wo beka e de afa Eura Eura on the okase free no obedi ade o kan ho asem de a de waye doso bebre ifrise me di ade ejano me di ade 31 years ni 1995 ana ono so ba 99 samre na ye badwa wa ha no ye bobu dwa wa ha na ha nyina ye mfuturu na ha nyina ye mfuturu nti obefiri abekọ no onaze mfuturu ko sa kwere de abobre ko kwa ya me fence wo we nyina na ni ha na ni ha se so ati ase ama oba ye no wa ye sa de man nyina any development why no even in residence wo kra no
wa renovate ni nyina that's so na ntesa so ene niam wa ye si akra bi a hall bi a wa ya o shia hoho museum ni ade niam na bebre ansana na education Otumfuo education found what you say ne bi ni ha eno eboa nipa bebre kwa anwuramam konkramam nya Asantehene nko a yes na afen so wama ahenie no apagya amani monyam fese na akonwa na ni monyam nim be papa we baaye no wama ni monyam abamu pa ene no kredie ene sane obo nananom so efa nsase ho asase bi okra yitumi ton ma nipa be mienu asemiensa ne ade eba nanim na adi fo obetu sisi a ade ba kwa mahu Otumfuo ho no enti ama sese na himfo no ye nketo na ye die no ye ya hwe yi pa so say akonwa na wote so no so wa ni yi na ho asem ba nanim si apa udi fo obetu woni mu aguase ene ade enti ahenie ne de wapagya no hwe se even kura no utimi di Ghana nim amamaye nim ekọ World Bank kope bisia ema wo man no so ati ase we nyina ya de bia je se wode apagya akonwa no sikadwa kofi me bia ka Asantehene Otumfuo de o kan se o kan de wa ye de a yes wa ya de papa ayi nyina nso amaye nso no akanya aye maye nso no yedi akonwa na ye ya hwe yi yedi ni yi nso ntina kakra minim family wura ho no Nana wadama yebeda ase bebre nana se wote se nana pacho bro nim ka so wote se ohini bi na se obi criticize ye wura ya na ye wode ase de ase ompena sem o ka se bi nsem ne fa ne ho no nim de o ka if you say so o ka ohini we ho asem bone a na wa no unnim ne awo ka na yenim ba bi a ofure no ohini we de wa mama Asantehene nko akora sei wo man na ohini we ama ahenie ana ba bia adwo kama so nti obi a obeka Otumfuo ho asem bone de na wankasa no yenim ba bia ofiri baaye na Otumfuo de nukureni osa abosobo de ofata na ni monyam ene se de obaaye osi ye ho no odimu nti ye bona baso if you do no so no ofata se odi bebre nana wadama wodi nana kojo entry ko twa da kaburo so continue okay nana mo piao nana wadama ai sese Asante your my pao Asante your man kese pa sisi a Otumfuo ama yani mo abenyam ama ya nyatumi so e danase ene modern ba wa ba maye nti yo no so obeye no aso ani pa ba bia na bia de ho ye no ho ho aye ho pa se modern ba wa ba maye the whole Ghana kura nya ba bia the whole Ghana modern ba wa ba maye ye nyina ye baako papa mu bia ni ba bia ye nyina ye nuanom na wa beda ya no a oboa ye nti ye tini din kura na ye ni age keke na Akwasidae ye nyina ase boa na ye besom se de mfi aduonu so da no ba bia obi ase besom me wura ne kasa no ko twa da kaburu so hene me ni ko twa Jase hene nti ana ya base besom ene nana mo pia me se that's mo ase bebre me ma mu gina ho che mo fa nche me madam ai me na me musa nti abusia nananom no mu ba na afi o ma baba besom fefefe kama wadama oba so afansa bo subscriber team ne so mame like video share mo dofo bi enya bi enhye yewura Asante Kotoko Asantehene tena abenwa ne so no de otekra ne brengoma so ebusia yede ne tena so na ne mfinhia pole mako aduonu enson nie ebusia ne yebeti abakwasem ye nyina ye nim se ye papa yi ye nua ba men ye bedi an no kasa tentia no fompam da eba na Asantesem dia onfa ni agro no kire ye me yete ne ma ase ye pa banyi gasi apom te sei maje so anya do bibia boko o twedi amponyankrom pa da mpanisi fie wa na hema wonti no ohu ye dia meso me hoye me ho den ye nguye nko ade ni da so wo ho wadama ene mfinhia pole aduoson ena ye wura die wo eye golden stool ne so enye no nko ene ya de boye nchiremu kakra fa abakwasem e fa ade ho me da se
ye ka se adare akamfo asra na ne so aye na pon na hodo bebre wo so na pon na mo friend holiday no ye ha friend na pon na sa na pon na no benya kuru kwasie kuru ukuo ye wo fofie ane ye wo memene dada pa ye wo nchemene ene na pon na hodo bi wo so na ye ka kuru kwasie ni wane eno ane Akwasidae no na wo akamfo asra na so no kuru no egina ho ma kron kron. Enti ka se ene ya Akwasidae na se ene ye kron kron da na amdidi wo se owo tumi bi e boss ro ni asase ana o tumi hodo bi nso ade o boss ro ni asase de twa nipa ho ahia enti ye wo asase ya mponyinamoa ye wo hum ni aham abosum ni asa ana ye wo bosompo abena ye wo hunhuma eti niem hunhuma eti abotan mu a wo num nyina ototorobo nsu kwafra mo nyankrompon do ama ye se omonipa ho ban na namdidi mu no also masa tumi ahodo no nyina eni die ano sanso nkonye tuntum a enu nyina ho ma edikanfo a bebo obra pa enti se dru sa kuru kwasie yi a oye amamre ne amanye de kai sa ahoma ahodo nyina ti dru ho no mo a nananom efrantum afita yi apaye kasa kire sa tumi ahodo nyina na wonum amwa hunu se o ani die ede ma mo fri se wonum se eye obos die ena ebo man ho ba na o man no ayeye enu ntina odi eye Akwasidae no na de oye ne se eye se ombefufu nto ni makonkonwade in fact ye kasa sisi ekra no o santime nyina evra ne dom omkonkonwade bantima ben obekọ honum pampa so edum owi obekọ bereman no akwa akoya mamani amane de nsanso fo ma nanam aduane edi to ombefufu 20 ne se ofa Akwasidae ho adito enam se sa da nan fufu to bebre ntino se nkola wo fi a onya bidi ne se ofa Akwasidae ho adito ti e ka enne a eye Akwasidae eye kronkron da na de onu se ade e bechi Akwasidae eye mmenda da pa no a enam se eye kronkron da no ntino nanam se obie siesie no ho firi umpotemo wakomam ene woni paduam oso siesie ho mamma baako se ye ka umpotemo a ye mfa fi enwura Akwasidae mu to gatemo aye fi a obeyim ofichirefo a obeye ho yina utin ho nya obesiesie utin ho kama umotoam wase obeyi babia ye mfa fi enwura Akwasidae mu ene ye baako boru afukura obebubo yim nyina wodi no to nkyene a woni wonia e wo hawa musiesie ansa na nwura Akwasidae mfiri se ye kronkron da ye mfa ya ka nwura Akwasidae mu eno ntina so study a se wakwa ahemfi a meminda bia nan sinkonya edi enianom ntemasem ekuo mu ntemasem sede be ya omwura Akwasidae mu no obi ade na kuma mu fan be wura Akwasidae ne mu no odi Akwasidae no kronkron mu tubusa Akwasidae a ya se eye kuru kwasie eye kronkron da eno eni Akwasidae na masra na so no omudi e ne den na nomudi ne dra Akwasidae ntomafuta na ofranti mpani se ohina oni ntomafuta no na otu Akwasidae hyeda tie ne eye Akwasidae na ena de en eye sronko free se eni Asantehene tina abanwa so emfrinhia dionunso abesia ni pepepe afia pem ahankono adiokonkona Asantehene awura eso mpompon so mu eso aye kire ne man no na eye April ofre osuo bosome de toso dionunsia ene nso ye April ofre osuo bosome de toso dionunsia na se sie hini pepepe entiena wiase nyina ekuru akra abosese pempen so na nkura de barihia menhia kotokofi ha ni abehira ohene ni adanu asne pa ohene baaye why the ama Asantehene to beside here and Akwasidae sonko free say is also marking the 27th anniversary of the installation or installment of Asantehene Otumfuo Osei Tutu the second. Wow. Ye jidi se ene yati bebre wabo ye nchiremu ye na wame yesua nneema ye na wadama nneema ye Europe so betina so mfinhia aduonu nsu ni waye se ya wote se obi tinchan ye totobo park ne so ya na ho ye wode ani na ne sauce no yonko tawo ana ya na binim so because because their ignorance and oblivion of the things are ekwaso menhia kotokofi here na de bia me ka se wo ho so onya daaj na ohene tenase na hwe mpanimfo ebekura kraba ohene ho abeda ohene ase niema Asantehene ya ma omo mama hwe so emre bi na mpanimfo bi ba me hyakotokofie no me yesa memra me cover story ni ma omo na me hu dwiri me o hana scholarship kiraba ohene o boy kwa mana ni okwaje scholarship da Ghana fo nye bede o se se we nyina ohene ye ankofo ntie ni ntite yom kasa ansem no ohwe nyim Otumfuo aye no a me see in the last 27 years there has been no impactful individual than Asantehene. Friends, here dionunso nie.
unya individual bi a Ghana bakosa ne mpanisa na oman mpuntuo wanya twaka kese omche Otumfuo yenhwe ye ba oman asundwe mu a oman pani kofo bedi ho adanse oman pani kofo adbekan empo oman pani otiso bekan se de bia se Ghana to aba na mu yede na eyo Asantehene na de nansi so na asundwe aba Ghana eno nko akra no enti di okra Ghana asundwe Otumfuo ye fa no to nchen asem si dagman hanom kofre no Asantehene boko di hanom kofre no so ade ase se na obi ani mu odu obetimi adi ama asundwe aba kam bebo yere anim ana osiesie ye na asundwe aba no so ho enti ehwe asundwe na montu okro Otumfuo to enti no maba na ba so pillar of peace yeah development Otumfuo at foundation in the last 27 years assume millions of Ghanaians the irony crane say enye omo asanteme mu kwa na so mu the whole Ghana and my follow Otumfuo Osei Tutu Foundation in the area of culture, education, sanitation, health. So as you say, yeah, Ghana fana nyina papa yi ebo omanfo. Otumfuo timi nante kɔ ene na se one Cleveland for. Akonya ntiase apama ombe boa konfa no chia ban ya sabia. After he konfa no chia chi nyina o. Wasa ko broker dealer Cleveland for Ephraim no be boa konfa no chia ban ya sabia no. So, wo de no to nkyene a. O hena nse yentafo be ye your friend will say, what do you call it? National Service or Otumfuo Asante Secretariat. Omanya konya and Otumfuo Osei Tutu Foundation question dia be lawyers. And here for man komuni obia o. So when you talk about the impact of Asantehene here, me say ade be chia ma ade asa. The man is a blessing for the whole Ghana. And because of Otumfuo the Ghana to a wiase map ne so mama hweso ebra United Nations General Assembly omupo bi Africa amana because na mo frɛ no yewra no mo frɛ no wa fa Ghana nko King Charles coronation Ghana flag ra ho Asantehene flag na last year it tells you how they revere Asantehene so the catch man for they say hwɛ de onyame nhia de money dia anu bia ni hɔ ma obetimi se o de huru Otumfuo be ye free say ne nyuma pa aye no eburu anu bia so Ghana hanom so we are just saying that we are so obi wa de ma wa no yina ye nyima Otumfuo aya ma ye no da bi anye be kai se enya papa bi a obedum Ghana tu busa me a Otumfuo ni impact e wo Ghana economy Ghana's peace and Ghana development in the last 27 years there has been no individual oburu Otumfuo so recently Europe so ye comments kakra bi efa sampa say yemma yewra sampa hene kwan na yemfa asrafo mo no ba ma ne nkoma yewra interior minister edin be pm emeho regional minister buno regional minister so din be pm uzu se die enti no mo yesa well die enti o mo yesa de ebe di se metimi a kire na mom asema meka kire mpanimfo no nie yesi ebe odin hye mra enye ene ebe odin so etu mragu a enye interior minister in fact ohwa ne constituency odi so se constituency no oni menhia kotokofia na ehye oyi o menhia asonase nie na menhia south nso nie so ho menhia fa bi kura wo asonase constituency mo na interior minister what here ya the interior minister timi yade mo Otumfuo bo odin di ho ya de a na o se odware ne kra na me ka kire nkrofo bi se obi eni ho no mu a wafum Otumfuo afa no totroto abodie su no anka sakra so fum Otumfuo na so Otumfuo anya ohia abodie su nature will punish you because oba Asantehene mu hanuma tumi ahodo including asofo eni abosom hye Asantehene ase mumu sa asofo no monkan kiro asofo na abosom hye Asantehene ase enti na so obi di Asantehene atema Asantehene kan so ho na nipa bi kosom kotata no kosi ade odike die be wukuni se nkro bi kosom kotunu tuo because Otumfuo de so ma wo mo da bi woni nya sa ade no be omo mo tenchen na akra se so mo sumo hini nti we o ma beba enti wo ye Otumfuo boni a nature itself will punish you strong and we have to me a crow Otumfuo na so Otumfuo gas wa isasni to me no a Ghana hanum obi antimi continue Otumfuo okay na so pasum dwienti no bibi eni enti e ka che ministers ne say emra wo hon na mamre wo hon mo de omu ye na mra kwa so ana e ba ne sen wo hwen dia asem court no wadi fo oba menhia hemfi ha odi fo wasan court bi mo wadi fo na mo amanyofo mo ta no achie mu interest ne say wonu a ahinsam bo osiesie no makodina onu asa na mo se no na pesa mo kire ne say pa yen papa ni emfa to omuntu omuhofo recently so yewra Dr. Franco Amakohene yehu se ni post bi a na wo obo interior minister ba so na afebuno regional minister ama ye say Crawford drag ni community say bia wa coming across that particular post na ususu say that particular post no ono nso e de ikuti Asantehene yana
Well, no. The mechanic say I'll first have to see that post. And my analyze the post now its relation to the sample issue and your Asantehene can answer me. Preser the fact say bia any panel first interior minister bia ma Asantehene din ho ya no. And no nkyerɛ sɛ bia or your nkom no obona baso ebetimi anasa regional minister kra obona baso bia mo obona baso. But say ekoba say adie no interior minister ya etia Asantehene no. Ana Asantehene regional minister na so obona baso dia. Any Asantehene regional minister will be can. So we will have to analyze that. But if we to Asantehene regional minister Dr. Frank Amakwan say he is working very hard. Me nyina baby abon dimbone defri say anya hwekra no or ye nyema de bo Asantehene. Na mmom omo na Asantehene nye de ehu hia no. Omo na Asantehene ho nye de ehia no. So omo na Asantehene ho hia no. Omaga na ho hia no, omo na NDC sem ho hia no a I'm telling you obekofa. Timo onye bibi ebeti Asantehene. So ye bibi na etia Asantehene a ono ebekọ etia no ti sa regional minister penu yi a na Asantehene na di kan ba Ghana ba ansa na amanyosam no ayede aba enti won so sa fa no nyina no onye fair to each of them no yede sa ebeboa wada ma wudin Kwame Ejeni Buate oduma kama kasa krantie nya no kokoto ye social media find e be hu TK media TikTok I see akra me dem live na mo frame me the TK media TikTok and a teacher Kofi media and see Facebook any YouTube no ye better ase bebre and ready na no ana and they say reaction na be share ho no it's about then because I was really confused and na say omo bo Otumfuo abaso pillar of peace ana na Otumfuo so bo empanimfo bi abaso na mo gold medal so ati ase now here we as empanimfo bi aba ho bia na efe Nigeria for president. Oh yes. Wow. One more henkesi bi power Nigeria or baby. Just say German president. Consulates ni mpanimfo bebre and the ba ho no mo a on be ka Otumfuo ho. It was to honor Asantehene. The pillar of peace a omo kire say Asantehene twaka e wo Ghana hihie mu ne bua wa bua ma Ghana asundua ba no. Na osefata so mbo na baso. Eni to mu nyina kru kra chia pempenso anankra ombo Asantehene abaso tubu say di nana se a ya abaso bona se wie no Otumfuo so mu hia ya omo sa keka oma no a na ewiase nyina ne pictures ne ade e circulate a omanfo hu. Okay, so then say ye boy ye abaso no no so obon krofo abaso. Wow. Yes. So ye rade obi onim ye rabia no we are very grateful say bibi ketu bi abia ma ye rabia no woda and it's so edichiro and that's exactly what you right here penifo bi so masom Ghana obobo mu nyina abaso no sankofa ye nchi nenso ma me kofa we ye hu se kwen bi twagu abenfo ntentafidie nso da ma kwen no wate hu bibia na gold queen na why dey ahye ye wura edimonyam obi na aye yes gold queen na o my dey in fact omo launch no somewhere the last 2 years or so Bank of Ghana and a launch here in honor of Asantehene. Wow. So in honor of Asantehene. And you heard nyoma hodo a om dia show Asantehene munyam na me da bia me ka say se value Asantehene pa keni kwan kan na crazy form ka be obeko bi o san ke so ade kon wo heard nyoma Asantehene ye dia ma Ghana man ne nam so wiase nyina hu Ghana no a o san ke ye kotokoto na da ho no ko tietie so so wiase we akoko be sa chia edu be bi anya akoma etie wa de ye se round no o se tunya me kese yes somo no onti ase a wonu koso mu wura enu ano no ti apia o mo ne kasa ya da se buru ye be se hia wi me da se mi ni aba mo ne kasa ebusia ye wura tike no no wabo adwuma ba na Asantehene de ne on fa ni agro amamre ne amanne woni mu de ankasa e ba na Asantehene amamre ne amanne mu de ebusia on toto na se woni mu de na wo kan so a woni mu de wo ka ebusia ye from beginning na wo ne ye bon komo wa utim say yes ne nsama wo ka sisi so we na no nya ne bobobobro na se na no mfomfom no asem bi kasi so abusia adama oba so afansa bo subscriber tem ne so ma me like video yi fa adwenche ne to na share modofo bi nya bi nhwe be kenkan wa adwenche ne dia ma ye gina me nhia kotokofie ene e de ewura Otumfuo Osei abenwa ne so ne mfinhia pole aduonu nso ni 27 years enti ene ye celebrating big time 27th anniversary enye no nko a ene enso ye ade no nso so ye die se de ye nua tike abecheche bibiam fe de amaye no ekwan ye fa so edi ade kwan ade ne ye de fa so ba ha na ahema mu nso guso e ba nti samre de na ahema mu guso a omu e ba ahema guso e ba mpanyimfo guso e ba ade hye guso e ba obi aguso ba makoma nkakra ye fra chichi ne benche ye afen so be hwa ade fo nso ye de e ba wona omu nso beti akokan so ba ye nyina ye ji obia asante omo ye ji ahoho ye ji obia wa ha sei fe
kama ebusia tim say yes kuro bi mu nso so asie fia say omu nyina de omu nyam kese ba na bibia akoso wano enne menhia danso utim say menhia ye fe menhia ya kono ankasa ma me wada ma pom te say Apom ye. ene ho aye fe munu Dase. ye dase ebru wada ma frem na adwa na wo so e Me di nyame che akosua. mpacho fin ne bai Me firi kwala so. okay na why na wudi na chi ohene be na wudi na chi awa bai Oh, me de na ahema na me so me san so Otumfuo. okay Na me ba so ne na ama che bale hene. okay Ah. anu nti na me na wadru ha sei Na bia me be so. Ehe ya na me ti. okay wow na e ka se som a wo som sei Oh, sa me so ohene. Eya ni mo nyam hye. Se me wura edi ade na me ba be so. E fe kwa. Na me wura nso ohu me ana na ni age. wow Me wura de oye bibi e ka no ko na nka nipa aba. Me wura openipa. Edu Akwasidae odi mane ye fe. Na me wura odo obia ye ne die. ene ye de awura si so no emfinhia polpoli aduonu nson nie eye ni gi sonko ana Aya ni je pa. Se ato nana. Na boni bia nka nana. Me wura na me wura te ase. Na ya nte ne ho boni bia no. Te me de pa. okay ene obi hwe ye ya e de na abeka che nipa ne sese nipa no wotirimpo bi bone bi e de ma ye wura Oh, obi hwe no nyame nti obi antimi enye ne hwe boni tirim pokora. Enye hwe. Me wura sa de osi ye nti. Wo dwene ne ho adwuma ne kwa wa na ebeba wo so. Wonwiri obi ho, wontaa obi. Me wura do obi a wodo Asanteman. E ka no nkona nka Asanteman. Aya kra behwe. Ti me wura de wodo obi a. na wada ma ebe da ase bebre Ndase. aha na ma oba fefe de wada ma ha na wo so ba da na wo ntoma ne din de sei Me pa cha de wa famwa. wafamwa ye da ase ebru tim say yes we ye de edwabo ase aha ye ma me nso fra kente fefe ne kente din de sei Afra me ba wa abrochire. okay na so be ni abroche dan timi fa bi Utumi fra. okay e no ho aye fe yi ankasa wada ma afri he ne bae Ifra sofu asamai. okay wo ba be sum yewura Ah, me som santen mam sa som Otumfuo. okay But o santen no kura me kunu. Ona so ne sade ne siso. Me kunu ya santen no wo fa na wawu. ye man ya ko be o de bi awrade mfa ne kransie ye na ye ba be sum wada ma bro nim kakra bi mame na ye ba be sum na afi ye se hye yewura ni munyam de na be ka hye yewura Yewura de ya bompa ya man pa o se tunyam kase. Ida me bompa me ba kura me mamie no kura no na hwe wo. o ma bienu To school fees bibia. Ti esom edu ayi adaduanan bia me ba be som no. Ti kwa na je ya saline ne nyina yakoto ne ya chia. Ono ne dia no. Simbie ni echire. wow na se yewura betena so do wanya mfa so pa wo so O menya bebre na me ye modwane kura. Santen ma na owuye ne yesom no. okay Na no fa no hu me wale me. Na no fa so no wanyini ti wakam. Owuye na ma wale foforo. okay na se sa bre na ware na unyini sa Aha, me ne no wu me no kura. ya man shedding so wa wumpo enti ya ma shedding ya ma umum shedding ade wa wudi e be da ma ne shedding Wala so Otumfuo sade ne si akonya so Otumfuo ofa. che Ma che. Otumfuo kwa na benya 27 to wu ya che pa. just imagine every bra satama ye so ne sade ne si akonya satam na wo Ana me wo bi. fa sa bre no ne yenya mfa ne mesi akonya so ene sa bre yi ensunsu ye be na aba kumase ane Asanteman tem Se de ono de yakura na yete. Oyi ma fie ni ennim se aha be yesi. Ni ennim se sika wo akonya no. Oba pagya akonya no. Ama nkurase nyina kura wo bia aye kama. Ti Asante de opagya no. Na hini so opagya ntimi kura ya me depa se me Asante ni. de hwa wo Me de wa me hu bebre. Yesu de Asante akade pa. Do say bam. ya dasi bebre enti say ikutu say bam we e ya Asante akade ne magugu akwam yie Bibia ya Asante ne de efe papa obia say Otumfuo so obia nya no ho kama no mra ti ya be kire e boble ti na ama ya ba ti na mo be suma nkasa som se som ne ye modai se som ye nya bibi firim
Satan what me mammy no hwe wo mukwae. Enti me ha won say. Me dia na say me ba say na na maachi o. Na na ho te say. Anu ano. Sum bia ni mu bi. See you right your boy adwuma pa. Boy adwuma pa nya asem ketewa. Boy adwuma nya asem. Friend no say tu nyam kese. Wo yi nyankopɔ free ho a wonne wo. Aha. Yeah, Monica mama by mame. I would nam TV so muna muyira muna muyira aha nti ano na busia wada ma wo baso a ye ne mame munam so yira wo baso na don sabo subscribe tem ne so ama me wa like video na afi wa share modofo bi enya bi ahye eye menhia kotokofie ena saa mere ye gina no nti usim se ahemfo akonya no mu de ba betwetwam kakra ahemfo echini ye no ne ahemfo chini ye bi de dabi achi ene ye behu saa nyema ne nyina nti chini ye no na behu se bi de dabi achi nti uhwe chini ye se ebu ho a na oba chini ye nketoa na omude eba chini ye nketoa no na say omude ba ohun chine yanketoa no mu a omudi chine yanketoa ba eye omu a yewre sori a ono nso ebe sori omuni yewra be sori ni bi na apom ti say na me adom oh na dan na ene wani aja na ana wonya sika bi wo fam ni asembin na bi ene oba yeje ko say afi na ya sha asi nti okay e dia na man na odi kosua ba ohini dwaba a wo bonti na mdi kosua ba se ebitum Nessa, what do you buy a top? Pacha, topa. It's a job on the Becosi. Becosi. So, you see, this Asantehene see a bang one is so, and finish your dun sony, a dunun sony. Pacha. A dear fast one when you're free. Oh, you are in it, Tenacia. Your toa, dear, your to. Okay. Your Tommy. May I see any be a Toby Bini and Nana near Menionate. Wow. A dear pan, I hope was you, Asantehene. The pen say, Wama or my put you. You say, you want to say, put you about or my dear. Yeah, that's it. Now, didn't they say? If I'm a writer. It's no be a barber because you uncle is a writer. But, Madame, Cosianimeko, Pibacoma, Cosianimeko, Madame, and you're the Nivia, Cosianimeko, yes, Auntie Cosia, we say good to say bam. Aha, Madame Branny say, aha, Nana, Madame, aha, Bijani say, Mammy, say good to say bam. Aha, I want to say, Yamiadumo. Your family and I jump at now say, a friend and Chibosiaco, Otumfuo Osei. Wow, Nana, and they need that, Cassia pa. And then the journey, a soon bibia, che bibia. Fi say yewra, watra bra nyaso. Enfie, pon a dienun suni. Na de ba wo kra say be say, and Akwasidae ye die. And ne, so ni nipa. Sabe, akwanya mo de amami. Me faso, na mo de achia madofu be se mienu bi. Chia me yere sewa papa bi. Say one powerful bracket. Oh, and I can say ye. Me wale be yere ko ya ne ho ade. And then 1st April, 26 April. Afifa pepe. And I sabe see Akwasidae. Wow. Ya Akwasidae we e papa bi. Wow. Na yewura Akwasidae o ya ye dia a onye mfie aduonu nsun. Chese yewura papa nyame wo hira no pa. Ware ni so aye nhira. Ma wa dia so say ye nhira asabe si ya krada ne da ya Akwasidae. And ye Emu de papa. Wow. Eti ye asonfo ye dubadi edi no efi ha. Wo hene trase ya ye ne kuta fra ye tin nanimu no. Okay. Ye ne ya sakoyi carpet ya wote so no. Ye ne ya sakoyi firi no office. Man be traso. Eti ne ye asonfofo yi ye ni gida emaye. Ese ena Akwasidae papa bi pa. Ene minimi niamo asonfofo nyina no ye ni agise ena adai kwasi ya ada touching ye ni agi ewo ho na mechia ukromfo nyina sokofo nyina se ene dai komu nyina fo mani behwe won so ade se na yewura trase ade Akwasidae ye na April 26 aha ahimfia ha aye so manya medamase medamase se ena ada touching pia that's Na ye kira da touch abaji so say. adantoye adan free yem na
Wow. Pia, Monica sa. I was in the Yesian, Santa Mamani, Amaniano, and the Yesian Yamabi, and Nano Pania Bay, and you who never welcome you, Binanco say, ye bopin on and so a brief Brian buy your hoso no, nay say, or Mudi Omaniach them will you raha, or more a quack or some. I was near your papa Wabacasem Cacana for your baby, so Mintiane, a there touching to me, my what they touch you, say, I didn't call ye. Mirror few, yee, Messenia were quiet day, I can't home. I was saying, I was Santime, my Santa Cotoqua him fee, and a Samri Ginano men Shiacotoco fee, and a Busia Samri Ginano, Europe him so, within the 27th anniversary on the Golden Stool, and no, ain't Wadama, Obaswa, and watch ya, he no free, a Santimem, he found a free, and now we first Santimem, so if I hang out share ye, a dear now pet, a way a Santifo, one answer Santimemu, a Hassay, into Baswa, Sabo subscriber tem so Emma me like video fa dwentwe to na afi share Emma odofo bi enya bi enhwe yeguso a o menhia kotokofie mamre ne amane ekoso nananom eba kunni ani ntini eba enti enche obehun se nananom ebe start na afi o masimpintin mu e masi dawrom na afi o masi nawutam na atum se ntwene kasa na bibia deda na akwam fefefefefef kama enti samre nananom guso mu ba yebekoso ane omu akasa na afi de wo honom no ebusia ye ni omu ache nana so opening aha nke kasa kakra aha nana so opening tem ti abusia utum se menhia aha ye fa aha ya kono mpanyifo no guso eba obia nso guso eba fefefe kama enye fedi agrokro obi eba abesom ene mehu se tribe fufuro bi kra unity wa ha fefefe kama enye fedi agro bresem ye bekọ ho na fe de wo bia no ye de aba abesom obanyi ka se wada ma be me kakre aha na ye monkomo na wada ma pom ti se nyame adom ene ye hu se ye fra yo rantoma fefefe ntoma na ne efe emu da ho GTP papa na ene de ne ani gise manti ayi wa yo kakra metimi aka ne se ene ye asante bronya sa na meka meka se ene ye asante bronya ifri se ade eye asante afade ene ye otumfuo eda obetena konwa so anya mfinhia adwie no ensom nti ne ye ade na sabre nka ye nka ne sa ofse awobeka se ema wade na makasa mema wade tochi aha nti mema wade tochi yes ene no okay na Akwasidae kese a ene nana edi no na se de ewo mu no nse no nti ne ya bo aprimo ha sei ene no nti na ma yen so ye neji ene ya Asantehene ji kese ewo amem sanati ye hu se wase wakwa ha ontoma na nambwa migina Otumfuo menhia tie se mekwa ha mentuma ma nana sanity eno kwa ha na se e kire sei eyobu e kire se me hye nase sa pepe wow next Asantefo de mumfa mu brani agro dabi metimi aka so ne president wow Asantehene president no Asantehene president ene Otumfuo yantoto nase sa pepe wada madin de sei pacho e frame chiame atakora dwansa manhema echiame ya medikai ye da se bru smedamas ebusiafo na na dwansa manhema ne chiame na ye ne bonkomo no akọ ha ne ntoma e kire se wode ntoma na free na ha aba na beti kire se waka ha e kire se ode obuo ne anidie emma Europe hem so sanse wogina na sase so enye se wakọ nanim kwa na wo se okọ ha na emom ebusia yesi amamre ne amane we Asante amamre ne amane wada ama meka se sei kutu no agye mso se bam wada amanyem de ni bia ntim nyem de ni bi nso da ana no de ebeye bia aha ntia no we ade kese a ye di no wa ha sei enye no nko a na ma ne da nso ne se Europe hem so ene yade ne tina benwa ne so ne mfinhia pole eye aduonu eye enso ni 27 years on the golden stool ntia ne na form ene otimu se omu a ye interview omu nyina omu ahofade no bibia deda na akwam fefefefe kama obuoni ani die wo mani monyam wo ma kyese enye fedi agro kra aha nananom afa wo mu ho yie otimu se omu ho aye fe kente entoma nso entoma de wo dini a kyese ye bodini kadini emedini bodini so eti otimu se yes bibia deda na akwam mu eye menhia kotokofie ne ye wo no Europe nso na dama enene ya ba be hye mu ha nti ne ye dwabo kese a His Excellency ye John Dramani Mahama ebebe bi the certain president former president a ye hunu se fiada no
omano eye medal gold medal no ebusia ono so beba ha bi ena afi MPP Frank Atuni yewura Dr. Alhaji Mahmood Bawumia ono so so onya gold medal ni bi ono so ebeba na afi oh nana oba de nshira oba ye nana chama na so yeso nana chama na so yeso aha nana e konke sa bonkomo nso sense asenka wo konka uche ske nana ye wache bia ye susu che ne besa nana wada ama aha nana apom ti say nyame adom benana nana ye frem nana adwa na wo so e meso de nana moye mtoso miensa Otumfuo Bentohene wow nana enne ye da sonko wada ama Asantehene emfaso a yenya free yewura ho kakakra chere yo me da asem nana Asantehene de enya ade a sombo pa maye because ene ye nia de nya yewura opemso na say to bi o na me kase ene obetra ofo abanwa yi ene ne aduonu enso ati ene da Asantehene no yenya de pa ye woni jimpa na asakosia na woda nso tente de nyina ebom ehyem ayi nyina sanity esa ya de ene so Akwasidae a na ye na de kase a yedi e wo Asantehene mu ha odaroma nana se wo hu se enema yewura yi wate foundation ebu asukufo enye asantefo nkon tretre Ghana ha nyina na wo hwe se ya na obi etinchen toto bobo park ni so eya na ye wodai okay aya na sande onyina no me hu se sebi the onim de no ana sebi ne ya na sebi o so yonko a otan sebi hwede Asantehene ewura wo ye ya sebi nya Asantehene no ye ma nyina wo ye magana ma nyina da wonim se wo ye frafani oni se wo dago oni se anwani oye ode nyina ye na no nyina nti ene mo se wo mutinchen mo ya sana ya na mi de wo pa kire wo Asantehene se Ghana ma nyina eya na ye ni bra na eya ni bre kese pa nso sebi wo ne bre kra skadwa ontimi nyi influence ontimi nyi influence enya wo dia na so pentemti ebeja ha medase eburu medase nyama nyami sha opa na me kokosika wamfanshe mbutom na me boss anye na nyami sha nti abusia wada ma Asante ene ye wei samre menhia kotoko ahemfie na samre ye gina no wada ma abaso afansa bo subscriber tem ne so mame fa adwentwe ne to na afei ehye video mu odofo bi enya bi enhwe ene se ene ye de ewurasi akonya ne so mfinhia polpol ya duonu nso ne enti ye di anniversary kese enye no nkwa ene afei kran mate se saye na woda ene na woda se hia eno nso ho se ene nso saye ade na se ne ye de ebo ba ko ekum no maako miensa ye na ahema nam ka so obefa ha kakra ma mi o nam ka se na ahema so oba opanyi ka se wada ma eburu ye nyina ha ya monkomo kakra 2 minutes fe ye opentemo mate ene me twen wo nti na ahema so oba me twen no opanyi ka se so oba afa me twen no nti eguso awo menhia eye kotokofie tim se ahema fo ne ba wo ho obi wa na opani ntama akwa ne ho odimirika akwa ne ho enti eno no nti utim se ahofade no koso bibia koso wan bibia koso tim se bibia deda na kwan mu ema bibia ye fe ene Asante Jesus ne flag wa ha bibia wa ha Otumfuo bibia bra wa chika kre bi mami Otumfuo bibia Otumfuo bibia African lady one wow Otumfuo bibia opebia ena Otumfuo bibia oben so adwuma ba yenya adwuma ma yenya adwuma ye utifie de bla Otumfuo bla be he okese be he oprompon uba benya adwuma ye adwuma puso ladies bu ofie de momla adwuma enya adwuma ba ko pa na adwuma mu ba adwuma beble wa hehe machi mi botro mi lokitro hwe wow Otumfuo mi lokitri African lady bam mi amini mi botro lokitri na se ton we bibia eni opesko ne sika na ye pe ye bo Otumfuo obe ma botro master pay mu machi say kutu say bam to ba benya bibia adwuma bia wo ha enhwe fie wai bla t-shirt e kwosai we 200 cedis emu odukama neize bibia na kasi ya ne mu ha da be mu dodo bibia wa anti bla na se flag na kwosai dwa kwosai ekoso bibia ekoso bibia ekoso flag ekoso bibia t-shirt bla enhwe fie bla me damas wo ye die ni
Asantehene pio. We Asantehene pio. Free. Me free tapai ka se he ya. Oh, sir. Ani so betima fa form kra. Me ba me fa form ne bai. Mani abro. Ni wani ade. Oh. Enti se obi a wo ye master wo bo tire de na ka wo se ma me nton Asante akade. Asante aka ne de yete Asante. Te bibia ya Asante. Oh, Otumfuo na nane ye. Osei Tutu na nane ye. Te yes ye ba beton ne nema na Asante ekoso. Oh. Asem flag yi emu dro ni ye different from Ghana flag a ye hu. Oh ya Asante amamle se kutu se bam. E wo ba bia. We wo ba 20 series, 10 cedi. We ko fi sika beble. Otumfuo na nane. Momla. We fi momla. Mama ya adwuma. Momla. When should I say? When should you 40 cedis? Okay, yeah, the boy care more. Baby, bicycle dey now. Momla. Bicycle dey now. Ya Asante for money abre. Ya ni abre se kutu se bam. Otumfuo. E na momla. Momla fie. Momla ma ya adwuma. Momla. Mama nhwe fie na Sunday. Mo pa asole a. Momla Otumfuo. Omo se Asante for mo kasa dodo. Yen kasa. Ya ni na ate. Ene ye bla ho ase. Otumfuo nti ye bla ho ase. Mo bla mo ho ase mboni e. Ene de e den ba ye bra ho ase. Mo bra mo ho ase mboni e na sa mo bra mo ho ase de ke ewu. Ene adin ba ye bra jani jawo. Ene de e den ba ye bra ho ase. Bibiem ye bra ho ase. Oh bibiem. Otumfuo na nane ye nti. Ye bra ho ase. Ase bam. Ase akasa no ase ujamanum. Enyo yanum. Be na nane Otumfuo na pia. Ti kwamo ne mo. Oh, ebi anse ma ba ene Sunday on. De kutukuta ma on. Ma tum shop. Me bebe ya adwuma. Ewe na koma de ye. Wo sheda mu de a akombedo. Wo se ma mu ni adwuma na ya na mu ni nam sa mo kasa bebre sa no. Me rocket African lady ka se bam me amini. Oh, me say botiri. Ti se obi person o lock in rasta. Bam. Blade kura me ya resi achiri si adwum sika hwe botom. Massage si asakofa na makuta. Oh. Nto wo fi a se adwuma ho. T-shirt mpacho memla. 300 is last 200, 2.5. Now then I'm money 200 preko. Now is the free 300. Oh, send here. Oh. What I say? What's out the free? It's first you green. So the other one, so why also when you go come on? Where you go come? Where you go come? To fear out to be a child when you blah blah blah. But you blah blah. Okay. Maybe more bam. Oh yes, we see it right. Say the bedia no. Yeah, that's bebre. Now udi ni African lady. African lady, I am adoring. Okay. African lady bam. We shop ni sana machore ni. African lady. You person locking it your bam like ase. Bibia, me you fine. Yeah, Asante locking. Bam. Say kutu. Bam. Bam. Mebusia. I mean so me da say bru wadama ene no yes sister no so de no ene chese o de aba fefe nti de wo pa to bia wo ba so hwe African lady a eye t-shirt eye flags ene ade ni nyina bibia de da na kwamka so bag na diska gu mo pesco obi a lucky tresika wo je wo say ton flag oh debi abusia no madam menhia kotokofie ene eguso a ye gina no ene eye 27th anniversary of Europe so Asante Kotokohene Otumfuo Osei Tutu ababio on the golden stool enne no nko a enne eye adai enne enye no nko a yese enne ye yewura ne birthday nti enne wo ba bia wo bia no atcho happy birthday to Europe so enye no nko a se ne birthday yedi nsi akunya so odi ne birthday enye no nko nti enne de wo ho so a na enne adem ma wade touch na waje me so comment section no fe unya subscribe ya na ndo nsa aboso ama me no ahye video ama obi ehu obi a nani ma ne ho so ehunu se enne ankasa enne Europe so edi ni 27th anniversary no enti we fie ne wada ama na meka nti she video ma ne nkoduru obi foforo enso ho yeguso menhia kotokofie nananom guso a omo nso eba fefefe grand eba honom so ya hyehye bibia kama baby a dignity betna baby a yenso ye begina ena afi baby Europe so betna baby a hemfofo nso betna ni nyina ya hyehye ne fefefe kama bibia ededa na akwam wo wada ama ma me no mu dwane camera mu omu dwane camera menim sa camera no be ma ebe chew dia ma me no mu dwane camera enti eguso a wo menhia kotokofie wada ama wo baso a no subscribe video no wa like fa dwenhwe to one hye modofo bi nya bi nhwe no ama wa me ma wade touch na waje me so
fefe kama e wo comment section ho bibia deda na kwan mu bibia ekoyie ene menhia ye fe utim say yes kente entoma nso ade wodini bibia deda na kwan mu ene utim sensem twofo ankasa kra no obia hofade ne danso ene so twofo de o ba menhia na wo dress here especially your ba na wo yi uboso na wo yi usrem ni wa we mani wada ma ahenkwafo no be mu akofie na waka akeda ko onye wadwen so be ba menhia isan say o ba menhia wo say wo dress very decent na fe wo de ba ye mfani agro kra e wa ha say ye mfani agro kra wa ha say bibia ekoso ye nti wo ba wo fifie ba na wa ye bibia kama sebe ya wo ba ye mbejojo wo ye metete wo na ye nkeka wanim ebi edom ne ye bepam wo ko so mu de omumfa ho se nipa gu ana se nipa ngu ho da bi ye betia ye bepam amo akọ nti no ane se sebi wa ye ho yie kama wakata ho fefefe na afi watimi aba ha say fefefe enti eye menhia kotokofie ne ewo no ye hu se ye try 2 3 4 5 a je se nche kra je se grande ba euro baba betna say ye be start ne hu se euro ko afi wo ko bantema baby atike ye brother tike kan ye na okoba ntema ofi ho na okobre man ofi ho ma na se okopampa so na se ho amamre ne amane bia wo se wo ye no na no nso wa ye ne fefefefe kama ansa na wa besan se ene ye se wo se ene ye da obi abedito nti ene ye yeto amachese obia ye dai enya bi edi nti ene de wo be se ampaye beje gigraw ene otum se yes ade ankasa wo se ye fra fufuo fefefe kama bibia deda na akwam fefefe na wo se na ahema bonilace fefefe kama wa se na ahema wada ama ye se de ene wa hofade ya ye fe wada ama ye nana ye nana wa mama ferry ye nana wa meni awu oh nana ye na ahema ye 1 minute papa ne ekọ said de nem ho aye fe na ho aye fe ho twa nkasa na pom to say Achoboko. efem na adwa na so Efem na sewa. na se wa mbacho e wa hin Ajo Asantehene Mobugu. oh eni obugu for mobile pa o Pa. oh wow mo beta mo hinachi Papa. oh mo pia o mo nso aye fa nkasa Medase. oh nene e de na dance wo enne enhia mudie mu Ni shamudie mu enne ne first a me de aba bi. wow Nti ne de minim se ba o miss. Ba be hwe mani so ade. Ti me be hwe abrempon na ketachie ni ahemafo. Ti amamre bi ho a se mesua. wow Na me so me de ye. wow Me so me de o ba bi a me wo no. na de na ma nne o ba bie Me ye obogu man ma chiame. Ti me hema aba. Ti wo se me so me ba. And then the first time you obesua amamre ni amane ni then you are good to go. Yes. And ye is a cry. What am I ever say share because now penny tell. And obogu for by you. Obogu for by yankasa enye fe de agro. O mabo adwuma so enye easy. Tese lumba wujinem. Ene menhia kotokofie nso wujinem. Apom se yezi. Nyame adom me hoye. Sene ya wo ho fa etie de nyame adom nso me hoye. Ye do ba de ase. Na mamani gan enche wa hwefo. O mo je so ebru. Ne wo ma mo hwe nyina o director mo hwe. Mo nyina me chia obi bia. Ane adwumaso a mo nso mo bo. Nyame nso enka mo ho. Na mesere se mo be subscribe na ma like na ma share. Umfa mlikantentem la yuzia because me be ka asem bia obi anti bi da. Wow. Oh yes. Me sure say ogra what bi da. It's about research bia my kakra. Wow. About anniversary year babedi. And today is what 27th 2026 Okay. April. Yeah. And 26 rather. 26 okay. Yeah. 26 anniversary near 27th. Yeah. No was me catch her for mum family kana mum rice say here one ma. Onte. Mr. Mo have for mon come. Yes, wo hwe na tie bi na nso fa to kotodwem na nso fa ba obra. Okay. Na bia wo pie ba bi na obi hia na obi sawa. Na nso waka bebi kakra e de a kire wo. Enu ntina mbuntumbro mepie ho no e hazi. Me so me mo akwa abeburu. Sa. Tiami eni masem ka we de na me nkoi. Yo. Ade kakra mesua. Ewo aharo muze ne se ye gina yemfa. Ye na menhia kotokofie. The whole class. Aha na ye fikasie. Meboa. Ai. Ene aba be piem aharo muze. Enti sebe brothers be piem ho anya se bia ye bedi agorobi. Eye ne gisem na piem ho ha. As usual, wa wonim. Say 27th anniversary. Ene aba bedi ha se eye ote kokoso. Nana ye bodi a pia ne ye bu ye mu ase. Ne di munti ne ye wa ha.
Nemom ade kakra bi amasua ene se yɛde nana esi so no ɛyɛ atesem nemom ɛyɛ nokore research amaye yɛde nana si so the first year yɛde ne si so ɛyɛ the first every so a yɛde no ɛbesi so no ɔyɛ ade bi a the whole Ghana ebi si da yɛkyerɛ saa ble first year yɛde ne ba so no university bi wɔ hanom se ya na emu nkola na ɔmo ntimi ntua school fees the ɔmo nyina na ɔmo ntimi ntua school fees na nipa na wo school ni mu nyina da. Yes, of course, no muntu school fees university bebre me person me body ni na boni ehunu reference mo subscribe me body na kire o me pa cha madam ma mo subscribe ma ye why aha madam ma mo subscribe ni mbo university ni ma na say de okunu ma ye de ama ye enti sa first year na ye ni see one university for no muntu ntua school fees obeti kuo bi sa di no so mo subscribe ma de bi ni be kire mu sesi e okay no de ni see no say sa ni first year de ni see so na odi university sa de ya Ghana ni nyina ye won nti obetua school fees ndi ama mo free. Wow, enipa no mo ntimi tua school fees bebrebe ni nyina enye ba ko nya mienu nya miensa nya nan nya nu nya nsia nya otua mo mu nyina. Wow, university se o Ghana has esi ye enye SS impo university omu tuition fee akuku dam no ene MPs MCs ena regional ministers obi wo hon ma me pese me bonu din sesi e ono so wenya ho mfa so sa bre no wo university obi. Wow, MCs MP assemblymen like parliament ko bi wo hon sesi e apanyini bi wo hon sesi e onyanse mfa so obi. Wow, obi ti wo ni mi sa ade no abusia ba ko ni ajusu MP ni watwam won wanyan ba bi ko yewra jonkoma na me fa ne kransie ye otua na school fees se wayi ni bottom sika di otua na school fees ene obeye MP wanyan ne ba bi ko na ko fa ne kransie ye nti nkofo bebele ho am mo modine me pe ne de be bremo de full update nya be bremo ne mo ade ba ko se mba subscribe no mo like no mo share mo subscribe na mo like na mo share sorry ni ba ko bi nso wo ho no ma oye ya even president ko bi nya bi wo Ghana hada I know the message se mutimi de medru anke ya me boss ade ne nyina akire mo na ne mesra madam ma mumra bru mo share video mo da fo binya bi hye na ye nko na ise nko mo ni mo aye de enema ye Europe so betina so ni first year no enema akuku dama ebusia ebinsi da wo ye no e na ye wura jezi onye ye wura minu ya jezi aha e de breye baby ejina de o ta kanka mi ye wanhwe a wo dwan sika menya metwe to wazi anze na menya bro tu nyina be paapai enti no enti to aso mai mo fa me mo 1k na ade ba ko a to so bi na me mfa ema mo mutimi de me bo 1k a meka sa so ren de nyina de a kire mo na ene eye 27th anniversary se na mo nyina mo ne me no obekọ bantima ene boame obekọ bantima obekọ eye brema na fe pampa so me ba misia wo mo na respect ani ye de mo okulom no me kura me bodai. Wow, enye ni tipen enye president tipen ne sa boda na mo boda no minia adam ti dozo go ni mo ti na wazi pra we ni e de ade a enti no enye ize mesre se mbaba be pie mo ha sei obo wo tikumase ya ohun ye wurada bra oji obi a bra be hwese ne ma ekoso ne mom ade ba ko ne se wo wura ha ye mfa ye pen nye ma wa ha bebi ye be kire o se fa no fa ha because oko parliament ye kire mra wo ba himfie zo ye kire tumi enti wo ba ha dum se ye nya de wo pe na wo be ye ye ka se fa ha ye ka se ye we a ye we man ka se minim ha enti me na me ye de me ko dabi because ha ye kire tumi story ba ko etoso mi ye no me se mo fa me mo 1k na me nyama mo o de me ba se si e be twa me ho aba me ba no mo ba 1k na me de ato aba aka ho na bibia nso aye kama me din Mr. Young Boy Beautiful Coffee Bless from a champion Jay-Z me ba se si e besa de mi na beto aso mamo ebusia champion Jay-Z no ono nso ye nsem choni e no ono nso boy abakwasem a ye Europe mso asante kotoko hene ebetina be ngwane so na ebusia aha e obetina so no
within 1 year no eniema ekuku da matele akese kokroko a oye fefefe kama eno na abusi enye fede agro enya agro we eya asempa se de ye ka no enipa a wotua won esu tuition fee ma wo mu university memo no mabeya kunna ni ntina pabene ewo Ghana mem na abusi aka se ye ka ade be chia saye enye omunyina na wa asante mantemu ananso omusha asante ase obi a on sha asante ase nti yewura anhwe ni nyina etua omu ayima wo mu echia yomu ayima wo mu fefefe kama we chira wo se asante do bia asante nyanyi mu asante odo bia yewura onyayi mu on time obi onchini obi na emom ade asante fo ye ne se omu hoaho mu wura na afi omu asa adwomanum kakra ka ho wahu eno de enum dem ka tese santini no beto ade etwa ade nim ntoma atade we ye becha mienu ama wanya fa menya fa ba se tro bottoms na basantini ni ho no beka se be bia bottoms ne ba ye no eho na ye original nye original omu de no omu pese omu kire mu omu sa ade bia wo omu hu bia ye na ye kama omu nso de no enti omu kire ama ye hu se yewura omu wura na omu anya no som omu bo na omu mfa ne ni agro ebusia wada ama ye gina menhia kotoko ahemfie otum se ahemafo ne ba ekuni ani ntini ntoma ne itwagu kente ne itwagu bibia deda na akwam tu ba so a wada ama misren kotodwem kasa kire wo se wada ama misre wa subscribe mame like it na fa adwentwa ne to ne share video yi emodofo bi enya bi nhwe se be ya yewura ya de sie coffee blaze e ba beto bibia so de ama ye fefefe kama afei na nsamtwofo akwadwofo ne nso guso omu ba afei na nsamtwofo akwadwofo no guso omu so e ba fefefe nti ejina menhia kotokofie bibia deda na akwam na nanom ahofade na efe omutim se yes no mu be hye yewura mbe hye na nimunyam fefefe kama ahofade ne bibia deda na akwam fefefe kama enye fedi agro kra bibia da na akwam samre menya eye na wa hase ya gisebusia wada ama ohene mene ne bebo nkomo na wada ama ebru memo akwa aba ya ebru me pa che fem na adwa na oso e si fem okofro bo kuku premo ofuase mahin nsi anam wow na wa hofade na ye fe ohun so aye fe yie pa ne da se na ye dashronko ene ya de yewura say di anniversary 27th anniversary on the golden stool nana ene dance di ene mane dance ne di enti ene dance ne se yewura bedi ade mfie aduonu nsoni bedi ade so wa ene ho bebre a di kanfo no kora wodne toto omo ho a bia ntimi anya di oye yewura manhia kora hwe se de wasiesie ha ne se de wa ya ha utimu se baby ewu eno ane say asanteman we pagya asanteman ma asanteman du achichi baby are kan efo na ntumi amfa nuru kra no ono de aduru ho tie no ema ne dance say na mfie aduonu nso ya wodie Otumfuo o dance ewo ahemfo nyina mu ewo abubremu mamu nyina ne wiase nyina se de nansen ye enra de ye bebo na ba sosonko no sa pepepe jamu amu nyina mu hu bi Otumfuo de baby ani din aduro no no pa hwekwa bi ti baby a na omo keka de omo pe de omo toto no anso bi wura de o chen obi a yanso ye de anu no Santeman ne Ghana man ohini bie no o chen no ono nso no ekura Asante Franka no wo baby a nti yanso de bia ye bonchi don baby a de bedu bia ye wo ye ho esa ono nti mi wura de ya de nyina anu no odemfua na wosusu se de na ya woye mankrofo bi huni se ase no mu ho keka wo mu hihye wo mu ye de ndia ya na ahoye aka ho ene se opemso de wani bɔ no so a wotan no kora wani ubɔ no so a bepe na asem eno ka ho bi ne se de ba bi a wo mu ntumi nkro no ya wo mu tonsa frɛ no ya na ya hoanwa because ene dwumedie obedie se obehu titiri ni anintine beba afira ma no ne achichi ne benche nyina beba nti ya na omu aka no epese omu de omu tutu no nso aboa no so ne takra no na ma ne hu ne kase nti ono no ne takra no ayeye no ye bebrebe na wo amahini ketu twatwapo bia wo te ba bi na de obetutu Otumfuo Asantehene wura Otumfuo ade nyina ya mekase untimi nti ya no na ma no ya na ya omoya asa untimi nya so no because one na na wuduru ba bi a wakasa wo de agina kire ho no no mesere
So tu kwan kura free Ghana ha ko University abrochira ono nkura woda oni English abrochire ehine no ehia eye meeting nti odamufu a odanso na ya na e omahi ya so ya usu kura ne ye no mo sanity ye de obeka kura ne yeti ye no kura ne yeti na mo ni kasa oda me brudi ni bio dinde we are there etos mienu okay di kan obakisa me ma wa there toche okay na ya jeso umumu kan o kan sa na ya ma wa there toche piao okay na ya da ase bebre ya mi sha opa said o kan medini biem de okofro bokuku premo okay ofuase manyen adonten hene amia nso na mehwe akire o manyen ni wei me na mehwe akire acting president ofuase traditional council ofuase agidin pa enyuma nso piepie wo ho papa oba ho a wa wani baji da kono mo abo konti aba ho abehwe se de hotie ofuase de nti mo mamade am ofuase kro na nkasem mra ofuase kro na nkasem ye ba na ye bo wudin a obiade mo beba wada ma mesu meba pa ye beba yo medamo asenso yanso ye da ase eburu nana ebusuafo nana ene ye ne ye bon komo na ebusuan na mesi ampa ye bedwa so hu se kente ne ikoso nana wada ma no aba ha kakra ma me da ase eburu ene kente ne ikoso nana pa cha pom te sei awurade adom na obo ade da roma ye frame nana adwa na wo sei bedin de na kwame ofikusi a otoso mienu boso twe asaman oman hene sana hene meni ni twafo hene na wa okay nana mpacho we de wa no aba me kaka na nyina ya bem nana wada ma ene nyina nim se ye ready na anniversary 27th na afi ne nso ya de nti ene ye de bo ba akukum no ma mienu ene danso e de 27th anniversary from first year to 27th year e de na aka che Ghana for hey ohima wada roma bedase ni watiefo nyina enne eye ade yewura na fishi ada na saa ade we ndie eye sono kokora entise Akwasidae tembia ye baha no enne de da ponda yewura enna wodahia eti asante mban nyina enne ebu yewura ni yewura bedi ade o menhia efikisim na na nkrofo bi hu ni se ase asantefo mo ye kukukuku dodo dab asantefo nye kuku ye donipa ye penipa e gia hoho for yura Asantehene o gia hoho no kire ne man ti ye nye kuku ene mo ho fade na ye feye pa enti ene Ghana wiase nyina ehweye e de ne e ka che Ghana fo ye pese Ghana fo ene obi a wa chichiri banche bia wo mara mehwe de ekoso menhia na wada ma odin ni bio medin de nana kwame ofikusi a otoso mienu boso twe asaman oman hene sana hene okay nana ye beda ase buru beda ase mu se ebusiafo enti eno no bosom twe asaman ehene ena ye ne no ekobon komo fefefe kama no wada meburu ba so na don sabo so abatem ni so ama ye o menhia himfie ti samre Europe so enche kra na ese na mamre ni amane wa ye bi otim se eye aman hene fo ni aman hemafo ene aman so fo ni nyina so ba fefefe kama busi se ka se etwam ahodo ne basi se etwam nyina eye bia go so traditional area manso kwanta ene ne importamu ene de ekeka ho eno na sambe omu nyina ababa bedru ha se nti usim se bibia de na kwam ekoso kama fe ye wo menhia kotoko ahemfie samre eye Europe so ne 27th anniversary wo je na fe eye Akwasidae enso a eye etoso mienu wa afi mu ene no so Europe so edi fefefe kama nti wadama obaso a fansa bo subscribe tem ne so like comment na fe share modofo bi enya bi enhwe na fe biaya wo hwe ye free no ode atoho ama ye fefefe kama na bibia akoyie ye ma wade tochi na so waje so ba ko na o kire mi refio yi adento ye mi jis ne dia mame
ade nto yie enti bibia da na kwem kama fefe enti ye no utim se nanan mahemfofo na etwam o machiri no wo ho ahofade no bibia da na kwem kama ahofade no nso ekoso bibia ko enti ene nka ese ya ade enti nka bibia ye fufuo fufuo na nka ye befra na nso na msa anniversary ni ka ho de utim se ahofade foforo korem a misa man se multicolors ababa be rewrem fefe kama enye fedi agrokra nana wada ro mapom te say yakopon adom ye frame nana adwa na so e me so ye fam nana koku jeni me free asante be kwai adum hene okay na yewura onua ketwa ne asante be kwai hene na ene a wodi ni 27 years yentumi nyedai entrance o say ye besom na ye bebo yewura ye bekan ma ne yedu enti na anopa mu hua ye de ye ba free asante be kwai onua ketwa ne Otumfuo onua ne asante be kwai na me so na me asante be kwai oman hene dum hene ti na ese ye boa na ye bebo ti ye ba ya ye bebo yewura amana sum odi na fishiada enti na mara ma ye ba ye nana oman hene na dum hene no wada amache mu kakra ye be kwai ye kan be kwai dum hene a sebi ene ebi nim keka dum di anka dum kura mpie ewia obepia na bibia si because dum so ye ti wo ye bone kasi dum hine mefa kwa sebi no osi okugya okwan okutwa wuti ne amane ne amamre asesa nti ye bibia ye de poko nti na mu sa wie ye ba nye bone edum dumedie se oman hene ohina na obibi to a tito no edum hine ne be frɛ no na odi nipa abegya kwan ene ejai nti wosoma ye se ebegya ne be som nti ne ba ye bone bia na 27th anniversary wada ma wotena kunya no so ache kakra mati emfie du okay ena medi o abekwai akonya so nti no yewura ofa de bia ne ba ye se ye be som no ne ebegya no oman asante man de onua ketwa no na dwaben aba nti nya ba ko nti entumi ni se yewura edi na da ye betena ahwe enti na ya bedu samre ene se dia yewura free brain fie dui mu a obedi ade no emfa so dia wanya free yewura ene yewura wabo yan otentre yan die ni kyerɛkyerɛ ama yesu tumi ye de entena se enti na ya bedu ase no nesa asante your mind asante your mind papa o mind kase pa ayesum yewura oni nti na yete baabi yeda se ebru na yesu mesi medam ase ma chodi ni bio mi di ne nana koku jeni be kwai edum hene okay ndamase yeda se ebusia eno no yabe hunu edum hene se na ne yeda se ebru yabe hunu edum hene se nka edum hene nkompia wi obepia wi na asemadanko enka anajo wadi bone no na eche se ne ka se edum hene mefa opene se obi se graw wati uti afiri wo nanso ene die amamre ne mmra bi asesa enti no ene Europe so agone emem enti amenne edum pi kusie mpia wia na se edum hina pia wia kusie be pia wia na asemadanko enti abusia eno nso so eno no enti abusia egusia wo menhia kotokwa ahemfie ene ema ekoso amamre ne amane ekoso tim se mrofo ne nso ba honhonhwen omu ba ne obi ne namna kwa mu ba amamfra wona wo firi ha wona wo mfiri ha obi ne namna kwa mu ahese omunyina ebaba be piem ewa ha sei fefefe kama enye fedi agro kra enye fedi agro ne 27th anniversary e de ma Europe so asante kotoko hene ene kyerese ebusia ekoso ewo eye ahase no enye no nko a ene nso ye Akwasidae nso so ekoso kama pa ewa ha sei a ene nso enye fedi agro nananom guso a omo nso eko omo ahofade ne de ya na na form ahofade na efe ye pa ahofade na efe ankasa eboja ankasa enye fedi agro ahofade ni boja ankasa enye fedi agro kra utim say yes ene akade ni gudana kwan mu be say me na no wose ma me nkotu me last no na me famra bebi antoma ne hye bia no bebi a yese antoma no wahye dade asie se dem sister ho ayefe nkofa ha se dem sister ho ayefe ne se de wasimi aye ne tea star akon bia kebu bi di ahye baabi na nkofa ha nanso na chi na hwamie nti chokafra na chi na hwamie nti ebusia yeguso anam ha se ye ho ayefe na meto se so wante na fom te say erade adom se we kra ne kumi no say kutu say bam enene me ekoso yi wada mabrani say kakra ma ene bibi ekoso boko pa eneye ye nana ya die nyina Otumfuo Osei Tutu ye boni dia na ya boye mu ase eye na fo fida
obedi ade mfie aduonu nson enene obroni beka say 27 years a ofro abenwe enema bebre no aya ma Asanteman na ewiase ni dia heta nkasa enen so ya Akwasidae etoso miensa ewo afempinu mienu ne aduonu ensian enti eye nigisem pa amamoni age ankasa ni age Europe so betina akonya ne so 27 years ni de pa no waya ma woni age ho oh ade a waya ma mani age ho ne se wapeja ya Asanteman apeja ye nkocha no ama ayefe ayekrabehwe ya da se eburu nti samre wani chere mani chere menhia fiem megro asafahemfie nwom kro so na mo boko sa no eni onko diko sintumpan mu me kodi agro ene momfa mu TV no metwa ye ne ya na ye wo ha ya no okay eni me so me ba ho sesi a se de ona boko ni de obi nka da se ogoro nwum bi da esanso free Otumfuo Asamponfie me papa every Otumfuo Asamponfie wow eni say kutu pampia o monikasa ebusia no ne wada ma aha omuguso a omukọ fefefe kama nya fedi agro ne ya be sakete no nya botre me de be ma o me skills ni nya ha e ka abano be bano wada ma yegusa o menhia kotokofie Europe so ni 27th anniversary course of call fefefe na ebusia ye hu se billboard kese bi bomachi ha wada ma yankin kai o National Health Insurance Authority Ashanti region in honor of our king His Royal Majesty Otumfuo Osei Tutu registers 1 million people enti omu say omu ni nipa mako ope baako omu register omu free bonto Europe so enti wada medru ha na afi waye enti May bosomi a ye besimwe free nyame adome fiade akonyina ye May enti fiada fashion otrim se onyankopɔ ya adome fiada edi animu ya May the king's month Ewuradia May nyina obi ankoda obi amakwa May Europe so dia enti May the king's month our king our pride Europe so na ye den hwahwa ye ho wada ma Europe so ono na ye den hwahwa ye ho abusia yenya yananam ahase ewia ye betoa so fefefe kama Asante asukore mahema ena samre na ahema edure nana ya breku wow ene na ahema ho aye feye papa Asante amamre ne amane nana mpacho wada ma heya ye kafra na ma wada ma mo akwa beburu ya nana me pacho ede ya bodi a chem to bese yensa misa biem enne ye da sonko ohofade ne nso da sonko ede na ma wani ji Europe so ho pa nana mo medamase ya frem na breku ya Asante asoko ma ahema ene openso Yewura Asantehene na Akwasidae ye di eye manije pa sanse Yewura ba ye no waboa waye niema pi Mama di Asanteman ye hu bi da ye hu bi da. Amani ye hu bi da ma ye hu bi da. Si ye kase Yewura wanya ade a ne ye boa. Wo kwa buru kire wo kwaje ne ma hodo obre. Ya nso da ya nkase ye mpempena de kwa yire buru kire kura ye be hu ni da. Nanso openso adaroma wa ma ye hu. Ye danase buru. Nana edie ne man Europe so ase ya na ne ho ye nkrofo ahisa. Ye ho ye ne hia. Openso ho ye wo machi ekwa. Sanse frɛ dudu bi ono yema ye pene no woni Asanteman wura ono ka se mpuna ne mpunu ohwia ne ohwan san ebi abakɔ Asanteman obi a woni ne kuro obi a woni kuro wiasema obi a woni nano nenso openso ba yi waya ama na yehu enti na amanfo ta nenso ye chiri no ye ta no kwa enti minya ne hwe ene so obi wo fie no wo hwe ya wada amade na abeka kire ne da sonko ene sai Akwasidae asema me ka kire asese onima Akwasidae won ka de openso aye na Asanteman me ne won kai sansa na ya Akwasidae sonko sansa dudu bire wura waya ama na ye nwanwa nti obi wo ho na wate se so Otumfuo di ado Otumfuo ye bibi no wa ma bia wa ha ho kwa
Wa ma be dan betim panyinsem. Wa ma bia be dan tie amane. Etim sron se wo ma e wo fi a Otumfuo ye bibi a. Yes ye mma. Wo fa wo hima ho abufu fa wo hene ho abufu afa no kwa. Ye nyina ye de sum ye wura. Am se wo ya Asantehene ba. Na so Otumfuo ye bibi na aso ma. Wo ba be ye den. Ye wura de wo pagya Asantema. Enti obi a wo ti so Otumfuo ye bibi na ate efi a. Yes, woni kes ka kura fa fom be hwe bi. Sanse ne wa me ye hu na mane. Nana yesi first no na menhia nti sei ye wura na be ye menhia ye menhia. Enti na me ka se Nana Asantehene wo pemso ye frɛ na akola ahyew. Wow. Metina konwa so mfinhia aduane ani. Wa ya amam na suro wa ya amam na yehu ama na ye nwanwa. Sanse ne wo si Asantema ma. Na se bi akwa aburokyire penya. Wura himfie kura na kyerɛ sɛ wo kɔ Queen Elizabeth aburokyimem. Ni fie said we see no pepepepe. Sanse Asantema. Wa ye kura ye fie na ye bro no se ahimfie. Openso oya me ye dura burukyire. Woni ma burukyire dura na ehunu openso ahimfie a. Ka hu se wadura burukyire. Ayade. Wa yade. Nana wada ama wudi ni bio. Nana breku ya. Asante asokole ma ahema. Nana yabeda ase eburu. Wade nhyira wo. Nana tena so mfinhia aduanan nie wada ama Nyankopon ahyira nana yie na ogusu hyira no. Utim se still nana ho den. Nso aborobo otim de otim wada ama opurugu bibia de na akwam fefefe kama ekoyie eniema da na akwam ekoyie bibia da na akwam bibia ye komo enti nana no wada ama wakyerɛ ye woda bɔkɔ bibia da fom kama enye fedi agrokra enti wada ama oba so afansa bo subscriber tem ne so ema me like video na afei ehye ema odofo bi enya bi enhwe enti se dem di kan ye no national health insurance de no babusuafo ye toa so ede amamo fefefe kama enti eno no ena ye Europe so mfo ni da ho fefefefefefe ye wa mane nsa so sa Asantema frɛ ye was yemra Asantema frɛ ye yemra enti eno no Europe so no enti His Royal Majesty Otumfuo Osei Tutu otoso mienu ena afei eye Dr. Victor Asare eye Bapoi ana abusia wada mama moni ya mfancha me Chief Executive Officer at the National Health Insurance. Enti omo se omo de hye eye wura ni monyam. Omo de hye ye wura ni monyam enye fedi agro kra. Enye fedi agro kra. Enti nyame adoma next month May is for our noble king His Royal Majesty Otumfuo Osei Tutu until May the king's month or hinkase no ne boso me ye de amano enipa 1 million omusi omu de register eye NHIS amu flee nye flee obi anye nipa 1 million na se ewura ye na ahema wada ama ye na na ekọ baabi nana mete ani bo nana se oba mete ani bo nti eno no abusia one ne hia me se oba hia me wada ama eburu okay ye hia me medase subin komfo no mate hia me nana subin komfo ena sa me nka me ne twetwe nkomo no nti obi wo ho no ma nana ne de ma ne mpa wanum da cause obi wo hono ma nana ne de kana woka nana wada mebru ho aye fa wie ya no pa wie yen kasa kakra na ye se de ho aye fa ye nana wada ma nana ahima bo ye nana ma na omuko nana no omuko nana ye ho aye fa na wada mebru ye na wada ma mo pia nana bro nim kakra ma kakra bi na pom te say so what the other room Your family na adwa na oswe. So we didn't Nana ho kakra mame Nana je nketia. Okay. Pacho e wo he. Me pacho amantin dwa to ahema. Wow. Nana said your ho aye fe na se me fro nana nka wudwa ne agya me. Ye. Nana ho aye fa nkasa. Me das. Tenteni betime ho ni di. Me pacho your friend Fatia. Wa fata nkroma. We de Fatia fata na agya to ahema. Ye fata we fata wankasa. Nana ene said you wani agye no ho fa de aye fe. Ene dance. E de ne man dance. Me pacho ne man dance ene say. Ene ye nana opemso.
odi na Akwasidae. Ti na man na edanso. Ti so hwe ya fa de ya fa fefe ya. Ye betan na echi ama adae no. Ye di ama na ye fe. Enu nti na ne. Okay. Na nso ye 27th anniversary. Mpacho ane. Ghana enya mfaso afie wura so pa. Bebre. You see Europe so is the pillar of peace. Mpacho ane. Yeah, from the me nya on e ko what ye be hia, e be se hia. The way I is me friend anani de enye fe de agro kra enye easy. Ebusia no nti na ya mana na ekọ because they were in very hurry. Man kabrofo ni ye. They are in a hurry nti ya mana na ekọ. Europe nso asante kotoko hene na saase so e na saa amre ye gina yi. Ene eye 27th anniversary of Europe nso asante kotoko hene Otumfuo Osei Tutu ababio. Aha, otena benwa ne so no. Emfihia poli aduonu nson nie. Said ye odefo Jay-Z edi kan ye no say Europe nso atena so afie di kan no ebusia nwanwade ne nsenkyerene a woyeye ede ma Ghana man ene wiase nyina no ebusia se wani obesie you don't need to be told and say university enye SS enye JHS enye primary school fo a na omu aye stranded na ebi san yakofie akodo na ebi san yakofie akokan nwan so na ebi san yakofie akoye nantwie san se no mapem omu kwamko omu bemma de wecha ne se kuntun ya ne nchia na ekọ kuntun bi ehwan a etimi kopim dua bi na asa ba abesi wogen enti edua ekopem no ne Europe so kuntun ni hwan ye se ye pamom free school mo omu kofie no ene kopem Europe so asante kotokoni sa abre 1999 to 2000 ese de nesi abenwa ne so ene o se da bi me hwa mamo nkosa akwa ene na o se mitietie omu nyina ka nye nipa ato anya ba akonya du enye enipa wo ha ne mo ho ne wo pepepepepe ene Europe so gigina mu etua eye won tuition fee de ma wo ma university sa abre ne ma 1 million a eti said obi edi nipa nwotwe anase nipa wo ha akogu abrochimemu na yesika nkasa ne kro bi che 100 cedis a enye yize said ye ne na na ache me ye 10 cedis ya me wie a midi kodidi ya ebi anya bia no mpesenka na na mo mbi o ma anya bi eye sa na tie aha enti sa abre no obi che eye 100 cedis na 1 million a na abusi enye sika atoa na sika no mu odu yie pa sa abre no kwa na timi di nipa kwa abrochire enti Europe so tua nipa kukudam eye opepepe tuition fee de ma wo mu university nim abusia ne ebi ebe ye MP fofi anto ata ebi ato na nanom onse do ene ebi ye MCs ebi ye regional ministers ebi enso so eye adwumati true bank managers ene ade enye anwuma ketwa ene ebi mu ye ni nyina ye Europe so na dama na ama sankofo ya bedu pepe so se samre enka Europe so anso wona sena enka samre enka bia ebi kanwan so ebi nwan adore ame ato bi akumare samre enka bi wo siremu kan nantwie so samre ebi hye yo so kwaye nim do ama sa omu nsam nyina ti cheche enka nya adwuma ketwa ewom sa ado ye de nanso ado bi wo honom a eya na enya mfrɛ wa na wo fra ado no ado ho ye ofrɛ afuom adwuma ye ofrɛ sanse sa afuom adwuma na frɛ wa ukodo ya be nse sika setam ba wo na wo fra do aha ekoka nyame ani wo ba wie bode nyina betu agu ama wunya hwe kamia ise mre bi me kokodo e kan woche abusia menya betem ba ko sei semi twa bode na beton e ka bubro esanse ado na mfrɛ me na mkofra ado no enti na tinti Europe so gigina mu ehye eye wo mu animunyam amenne wona ni so ade hunu no wonda yeso a na wo mpese ebem no enom bam amenne sankofo yi so aba ebehye yewran munyam enti wiase nyina mimi wow the whole world ehye yewra ye nana wadama aha said ye nana ehwa yefa otututate wadama ama na nkasa kakra ye wadama ebru mi wi amato aso de amamo na pom tizei me hoye pacho nana adwani na so e nana wo su setwe nana pacho okay Kenya say number 1 okay nana wadama ene danso 27th anniversary yewra de ne tena so finhye aduonu nson nie ama asante aye de pa ampa de yehu de asante aye de ama hini so aya akono wow nti Otumfuo adawroma sa ahini no aya akono nana wankasa wotena kwanya no so mfie sei mfie du nwotwe wow nana wani afi mani o hu so dene ampa hu dene ale nse yedi ewresi so no hu satam de na me
na hu bi be fi say that na me nim aheni asem nti na chiasa okay ba nana efri bra wo ye de usi akonya so no ohun say Asante wura asa bibi down so woni mu ai fuina Otumfuo bi ato no wono nko ani wo hene a okasa edimu nse wohwe nsem asisi krofo amanso krofo station sa for na ze hwe se de yewura yi dia na wo oye sonko nti wono de wo se fata sa hene nyina odi hene oye kase wo nti so bi tan na oni pakra ya ho ya na otahunu sara mi hunu otahunu nso so yon ko tan otahunu nso enyi enyi otahunu enyi nyame wo na wada ru eburi ebe da ase amen ya da na ase yo so ye otahunu wada ma yaboye mfita duku yaboye mfita da busia adwencha hodo ni nyina eba afa ni akenkan dia ma ofefefe kama oba so a Eyemonhye TV fa nsabo subscribe atem ni so like comment na share modofo bi enya bi enhwe Kwamelicious Asantehene won kwanso nana nyankwada ma opia Kwamelicious ya da se eburu ya da se son pia you've been spoken well Mr. Nice delivery onde oya dio chese oya de oye nsemtwo ni semia oye nsemtwo no nde Asante amamani amane de yenko ho wada ama ende duru ode an ma chen me ho boko na ne wakasa obo adwuma owura osi God bless and protect Otumfuo Osei Tutu the occupant of the golden soul of Greater Ashanti Kingdom more pia onyankopon mo ne ho ban ye pan san se emfaso a Ghana nya Asante man kwa Ghana yenya free ne ho no danso papa wow greater one I say wow thanks for your wonderful work you are doing for us onyankopon so nhyira ya da se eburu omunso bo adwuma son nya ize omunso ya ade ankasa yenso ya da se nyame nhyira papa ye Bismarck say I like the way you are making the interview obese ye wada ma me da se eburu nyame nhyira me da se papa enti wada ma se de wani age hu ide kohwe akire kohwe onya so onya mo so subscribe when so ne me kai wo se subscribe ma ye ohun esan se ha de o san ye ho a atopa agudatu sa na tie sa bewe me ka listen boss na ni agia se de mama ni sika bi wa subscribe a atopa agudatu hwie free mu ama o subscribe atum se ensem de wansem Paul de ko chi ko brema gentra ha efra tifi buburu ye besi anafo no honom ene me hu se ye Sara abaso wada ma ena afa Louisa enso maso emanso maso baby am wo bia madama momra me ye man chiame ye da se eburu apom ti sei nyame adom na so atobra wanim kakra ma me so me ho ye pa subi konfo afa na yeko opem so ho akwakochia opem so okay ni dwumadie ni se wada ma wona ekom nsuo no subi na da hin subi nda Otumfuo akire ha ye nti wona kom no nti na chiame ene me ana o se me kan kire o se afa na okọ opem so ene am nkomre na wo so din de se chiame me pacho ye frem Kofi ababio okay na se moti he ya pacho ye wo kropo kumase swame area nti chiame ya da se nti mun komra me so me da se abusia an eye na so bi nkonfo no ono nso de no ne chiame na se wabeka sasa fe no waba okoyewura ho esanse baabi a eye subinda ekira ha ye menhia baabi ejina subinda ha nti no ene chese wokom no se yewura hena no pe na pom ti se opanyi nyame adom Asante man ye your mind bibi aboko na din de say bidna na kwasi boatin na wada man na de na du bepiem wa ne ebedi ade ana yewura so tere kunya so 27 years ni ene eboni chidom ama na di na nda tina me bae say o pa Asantehene asem ye pa pa na asem e de na ma pa na asem oma no kama ana waka obi ha subom so one pentity mu so when you be a what you pay on ko ho ko bia batano ho tina man pe na asem no
Wow, yansi da ase bebre. Ye be se share wi. Okay. Abusia no nti Asanteman enyina gitwa bodompem aba Asantemam omo se Europem so Asante kotoko hene omo be hye na monyam na afi omada na ase. Abusia yenkwa ani mo na afi de ewo omo ba omo wram ni nyina yemfa ema mesomo. Ye wa Asantemam chiame. Ye wada ma opentem papom ti se. Yesu adom na oso ya. Nyame adom nso me ho ye pa. Wada ma he chiame na me ne ka se. Pache bishe man hene chiame. Beche man. Pacha. Wow. Beche man hene ye tese ye de ni sisu crunch na so obo adwuma ye pa. Oh, nyame ada roma. Sese nya na ada roma ntino. Nim de bo man kama pa. Nti na mo besom. Pacha na Asanteman ti betum yura. Tumfo. Tu ko fa yura ba, ura ba. Afida ko fa mi ura. Mate ne open tem ti meja wa ma wa ho. Wada ma Asantemam na ye nyina ye wo no na ahema no mo ba me hu se bechem bechem brekum man hema na sesi a ono nso ewrem no brekum man hema na sesi a ono nso ewrem no abusia adwenchira hodo ne ba na time be ma na afi yakenkan ne fefefe ade amount Augustina Asara say I am coming for your interview. I am Manson Kwanta this year and will present my beautiful queen. Oh, ye de na hima wadama me bom ase de ma me gina kwana no untima be gina gate na no kirebe enti wo ba na hu se rasta ni bi egina ha o kita camera ma wadama na se ye me no me boss no wa bo rasta kuntan e na digina menhia eye ahemfia ha Gideon ankwa o say Gideon dankwa sorry o say I will Gideon, I hope say as a NC mami, anti Mr. to a sofa mami fefe na bibia ne na akwemu. Na kese be banana wadama, yankasa kakra. Ye de wadama as open in term de nenso wadama yankasa kakra. Na pom to say. Ami adomo wadama. Ye frem na najo na say. Na kwakwaje before the dikro. Wow. Nana danson 27th anniversary Asante Ghana. Emfa so be ne nya free Europe himself. Oh, opem so de e ka se e kan. Enu ni anu bi. Waya de papa sabi wa ma hini abenyam because me kan adaje be boy because sabi ye nyina na ahini ne ye ni nye ho ko to ba niam a waye chese school sam ne niam a waye de nana e ka se kan anu ni bi me nshada kan bebre wada ma de metimi aka nana de waye bi ama Asanteman waye bi ama wiase sabi ahini bie ne ho a ese Asanteman ahini Nana pia yeda se buru nana yeda se son sama otimi se dem kan na ahemafo na eba na ahemafo na eba na afei eye omuba otimi se omahofade ne danso danso kra nyi obi ne beka acho nana we de wada amanem ho aye fa nkasa na pom te se ye ho ye do ba de ase fem na adwa na se wada ama nana kosubu na pacho brani se ya nana kosubu okay nana pacho free ne ba ye wada ama just dwena se yesum na ya Asantoa ese na ya Asantoa ma kokodrufo na na ya Asantoa ma ne na ye twen ye wura ye ma me no ye twen no nti wo ma ye de ye na mu kakra nti ye twen no ese enne de ma ho fade ne danso Asanteman so ye wura da roma wo na me ho aye fe nti ye sum no ye sum na ye nkwa so Munkwa sorry. Yes, Pacho mi free just one at the entem. The entem hemane me. Na mi wura ne nana ya Asantoa ne nyina ye bebu masum ye wura. Da sibiro se etu. Eja, me bombo asem nana wada ama. Ye sum ye wura. Ti ene de wo se ye besum ye wura. Ti na ya ba ne ye wura ma ye de ye nenem mu kakra. Ye hwehwem. Ye nenem mu kakra chiacha ya dofo wada ama. Nanso de mo ho aye fe. Na ya Asantoa ka chere me. Ya busi anya fe dia agro kaka ya me dia agro adama ya me dia agro enenye ize me si ampa ye bedwa utimi sa ahofade na ekoso na achia me yankasa kakra na ko na achia me so ko fani wura nti na achia me ko fani wura dia basa me de enye ize atimi se achia me fo no mani abere omu nyina ko fefe omu wura ede aba fefe kama omu nyina ko fa omu wura ede aba na hu se na achia me wa ha sei na achia me apom te sei na me adumu Chia me pume wada ma boy mu kakra etire miensa bo ho etire miensa ye aduanafo no omo ye miensa
agogo kuma wu ana bompata ahe itiri miensa ya wow nana mo besom ene ye besom ye wura ntina ene wa hu ye se wo yo nana wo kofa wo rent me how bebre now din dey say the friend chiam ya samwa Asante achimbo mpata mai echiame nana me da se eburu okay abusiafo eno no menya nana wa hase ono nso mene ne ebetum pasa kakra nana wada mre buru me mo akwa aba Joshua Nadi. ya frame nana ja now say The frame edidi nana Jamfi Boadu Ajiman. It also means some. nana we dey o chini ya 20 entwen kaka Now yeah kafa yes you can tell oh mate nana ene dance ye no nyina na ekro one day ene yura obedi Asantemaso no da wonya ye aduonuso 27 years ntene ye na anniversary kese asanso ama asi Akwasidae okay tine sa man Asantema nyina ne Ghana man nyina abebo ni chidom ye nyina ye tia da china ene ne so na odi ma no ye fefe kama nana yense obro fentem fa ye bese abusiafo nana no nye easy obi a pentem enti kakra bi ebenya bia no ho na yafa na ye de ko wada ma munhwe tv enti me so be subscribe fa dwenche ne bra na fa share video sister Augustina sorry ye twen wo ye na gate na no unti enya nko ne nko china nti enya gate na no a ebusia ye twen wo na ye wo ho bia no wada ma na wo de abraye fefefe kama wo se ono ena afeba manson kwanta de hye ena afi obe represent ne manson kwanta ma nti eno no na wada ma yen kasa kakra na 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 so opening term na so opening term nti eno na busia menhia kotokofie ena samre ye gina no nti mu se ntampe nti kakra bi abenya bia no enche ne chese yewura eba betenase yewura nya betenase na wanye fast amadia na utimi se waso ebeye hikakra waso beye hikakra enti utimi se kasa hodo na guso ebusia eno nso ebo awrem ewa hase enti uba so afansa bo subscriber temne so George Benin odama o comment yi de minti asio chese enwanwa na hima yeah okay no mate no Ebusia yegusia na mu ye hu se bronifita white man can we talk, can you have a talk? Oh, okay, how are you doing? I'm good, how are you? I'm good. Do you know how to respond? Yemo ade touchy. Sorry? Yemo ade touchy. Sorry, my tweet is not respond piao. Piao. Okay. You're welcome here. Thank you. What actually brought you here? Right now I'm volunteering in Kwahu. Okay. In a small town called Aduamoa. Okay, Aduamoa. And so today I visit Kumasi to see the Akwasidae festival. Okay, so the Akwasidae brought you here. Yes. Okay, this is a remarkable day because the king is celebrating 27th anniversary on the throne. Okay, that's very amazing. Yeah, so it's a grand day. Well, that's good. That's great for the Ashanti. Okay, what have you learned about the Ashantis? They have a very powerful, strong history. Wow. I went to some museums yesterday. I went to Manshia Palace yesterday. Okay. I went to the fort yesterday. Wow. So there's a lot of rich history here in Ashanti. Wow. So you experience a lot. Yes, it's beautiful here. Okay. I like Ashanti land. Wow. So really enjoyed staying in Ashanti region? Yes, it's been great. Will you marry an Ashanti? Maybe. It depends on the woman. At the end of the day, the woman. Oh, okay. Yes. Okay. All right. Why me? I'm standing here. I'm still single. Maybe. Oh. Maybe. If you're afraid. Oh, not really. What kind of food do you like in Ashanti region or Ashanti food? I like lots of rice stuff. So fried rice, jollof rice. Okay. I like groundnut soup. Okay. So I think Ghana has the best jollof rice, better than Nigeria. Oh, really? Yes. Nigeria jollof or Ghana jollof? Ghana jollof is better. Wow. Yes. Wow. Sealed and signed. Yes. Okay. I like all eggs right. too. Wow. Yes. What's all fufu? Have you tried? Fufu, I believe so. Okay. I like bufrot. Oh, bufrot is really good. Wow. The big bufrot. Okay. The big one. Yes. Wow. We are enjoying here. Yes, I love Ghana. Okay. Ghana. What is not to like about Ghana? Okay. How long have you been here? About 1 month. Okay. Yes. So you came here for holidays or something brought you here? To volunteer. Okay. Yes. So when will you be leaving?
I don't know. It depends on my money. Okay. Hey. Yes. So Don't let it finish now. Okay. Yes. Hope it's stable. Let it be stable. Don't let it be like Ghana economy. It will be shaking. I hope. All right. Stay blessed. Hope you meet in the afternoon. Thank you. Medasepa. Okay. Akama. Thank you. All right. Thank you very much. Your name, please. Kwesi Oscar. Hey, Kwesi. Yes. Hey, where did you get a Kwesi from? I talk to people. I was born on Sunday, so they say your name Kwesi. Okay. Yes. So it's sealed and signed. Yes. You have accepted it. Yes. So shall it be. Medinde Kwesi. Okay. Midin de Ajoa. Ajoa. I'm Monday born. A proud Monday born here. Okay. Kwesi Ajoa. A pick. Yes. Yes. Okay. Okay, thank you very much. I was here no I Kwesi Broni. Okwesi ni MPK. MPK reka. A pick ya tiki I was here wadama. Aha. A job was said ye. Obi nya ne ho kanini. Obi ehia ho na obi hia ne dofo. Ohun. Na na mpedu kan ye. Obi be hia ne dofo be hwe na yi ase. Ebi football ase. Ebi nso so Akwasidae ase. Enti no. Enti me nso me de eni se nyame adom na Awurade ayi Akwasi Broni di amame Akwasi Broni di na amame wo Akwasidae Europem so anniversary nso ase. Enti ene de nyame ahyira me ene maye nhyira wadama maye nhyira papa ye Caleb Sapon o se asante your mind yewura asante your mind ankasa asante your mind ankasa enyo man keto akra sa me ye kwan na sidie wadama enyo obi na ka cho say Europe mso enchekra na he say obeyi ni tiutim say ahemfofo no biso o mu ba makoma aha na wadama pom te say boko ba cho hembe nebe ba cho banko hene okay banko na plamso okay nti abusia no ne ye besom na de ye besom o yula ene nanom ne ye busia fo nyina ye ba besom yula na adwuma pa wa ye ma sentimenti enyina obi a ba besom nti ono nti ne ba ye boni bia anim na tim say asante your mind your mind ne moya ama na ye fen so papa obi ti ba bia sa me sese ni nsunu oh se ne wa hwa wo no he wo mo de wo nya tie nkan no wo say asante mu ti sa na tie ye da se pa cho ahemfofo ni din bio pa cho banko hene ena dana kom na kwati sifa ena pramso hene na pa cho di no na champion tu okay na champion tu a ya da si bebre okay menene kasa na sana hene na no so menene kasa nti abusia I was here no me say me bra ni de me ne na free tama ye rana na mampo hene kwa kura be sinne wada ma pom te say me do me ho ye pa da so ye nyame adum ye dini de bia bebo ye tiefo de bia nya foforo nti na na adwani na wo so e me ho ye pa fa be chi Otumfuo bra ni be chi na we de medical de we asha se ansa na ya to aye nkomo ne so ye se mo amoye bra dwuma wo ahemfie sabi madam ma we de mani nsaw ye se mu ni adwuma yi ntia ye adwuma ye ana ye so tete na so dada na ade ya we tumi de ni yetimi nya da ye boy wura ho ban obi awura adwuma wo ye wow sa ade bo wa na se ye hwe a adwuma mo ne aba na be som kakra Otumfuo so obi anya adwuma se bia ye adwuma ye ni ye chidi da lele bi ye we tumu ye se bo fia ho ban de bia adwuma wo ye sana tie nti na say kasa brafo a mo na mo bo fia ha ho ban ye bo fia ho ban abedi enfe be hu a efe ye brafo ye de mpie sa so BBC a ne yi ye ho ha nti o kan ye de o kan o kadom face ne de nkie be hu na nka asem ho aye hu ye hu ana mo dwan be ne de asem ho fa de na dan so ade ntia Ebusia yewura basamre yewura Asante kotoko hene Otumfuo Osei Tutu otoso mienu yewura pemso na wada amapia unti ne oba bitie samre yewura kotoko hene akwaya amamre ne amane ni nyina wie entusha police escort aposifo ka na edi kan fefefe kama no aha enti eba kasa hodo ne ba yewura pemso no na Asante kotoko hene Otumfuo Osei Tutu otoso mienu otegra ne bra ngoma so na wada ama unti ne oba bitie pajubusia sambe wakwaya amamre ni nyina wie enti Europe so na eba no nana na eni nana pia unti a police phone edi kan na aye a soldiers for atwa so na fe nana no
enso ato so fefefe kama de amaye nti Europe mso e na chese oba no ne kan na ayi ni ti no wada ama kama ebusi aboko edadi na police car to aso na police car na soldiers car sa to aso ebusi enye yize se de tie na nananom to aso ebusi nananom no nananom na afi nananom sa no pia na afi eye ambulance ambulance na afi soldiers car e twa to ebusi na nchie ajan enyan mienu mu a omutadua bo omuto enye tadua ketwa omunniema ebu omuto no na chese traditional police you traditional police ene e wo menhia ebusia nananom cars na etwago nananom nananom no ene pia ensi nananom na chese ene etwago ebusia de na efe chese utimu say yes na chese ebusia na yese edaboko edaboko tim say otwam kra tim say baby aye din awase kra say awase kra gunipa awase gunipa ebusia nana openka bamu obi amra ho ofiri benche wo mu ifra manu akra bedu hanya senke na so utifie de nyina meka ho okay nana hey that's akwaba yeah, that's good. We are enjoying Ghana. Yeah, enna. Yeah, that's good. We are enjoying Ghana. Yeah, enna. It is together, so it's every 6 weeks, I guess. Okay. So 6 weeks, I guess. Okay. So when Otumfuo was passing, did you see him? Yeah, I have it on video. Okay. So I had the opportunity to make a clip of him. So luckily, I will see him later. Yeah. So how is the experience seeing Otumfuo Osei Tutu, the Asantehene? Yeah, it's amazing because it's way different than the king we have in Spain. In Spain, we have our king, but the feeling and the atmosphere here is way different. It's more intense, and I love it. Wow. How do you see Asante culture? Sorry? Asante culture, how do you see it? I saw it really good. I saw it. It was a nice pass by. They have nice cars, and the security around was good. How long have you been in